Epia o osahene nie. Tibe we. Empanimfo se enko da. Nanso yɛte wadwom a enim sɛ yɛde akotoɔ na ɛsa. Ebe mabu panyin ma kyerɛkyerɛ mu ofie apan. Ebi ana saa abrɛ na wɔn medi machi. Eti na nam se me sande abatum bio na yɛdi mu nkɔmɔ. Ebe no sɛ yɛnkɔ fɛnkɔ pen. Ana yɛnkɔ fɛnkɔ da. Nanso wote kurom wadwom a obi enim sɛ yɛde akotoɔ na ɛsa. Oh, ebe we sɛ ɔde ba ebekuo no mu a ɔsahene. Bɛka kyerɛw sɛ ɛyɛ ahintabɛ. Efisɛ asɛm no a ɛwɔ bɛ no mu a yɛahyehyɛ no. Ɛnyɛ de a wo na wotie no wobɛtumi atem ase. Ayɛ sɛ me mmom meda asɛm no adi. Ansa na abɛhunu sɛ deɛ meka nie. Etimi de na de wie a bɛka sɛ an. Yɛkɛsɛ fɛnkɔ a sɛ na abɛte ase. Ah? Mpanimfo kyerɛ sɛ yɛfrɛ kuro bi din sɛ fɛnkɔ. Fɛnkɔ no akankasa ana asantekasa mu yɛkasa obi ɛfɛn hɔ a yɛne yɛ baako. Etie ni kan yi fɛn no na yɛwia yɛnka kɔ no. Saa na da bia me kyerɛ sɛ sɛ wo hia twi kasa a ana asante twi no a sɛ kasa no mu mienu. Etu yi fɛn no a na afei waka kɔ enso abɛka ho. Afei wo ka bɔ mu a wo sɛ kasa no bɛyɛ fɛn kɔ. Yɛkasa obi fɛn hɔ a na obi ɔkoto hɔ. Wahu. Aha, me nkyerɛ sɛ de obi ɔkoto hɔ. Ɔmo sɛ me koto hɔ. Wei ɛkyerɛ sɛ me fɛn hɔ. Ɛso sɛ obi ɔkoto hɔ, wo fɛn hɔ a ɔto. Onan no, onan ofoot no, onan taboro no. No onan tinsi fam. Ɛkyerɛ sɛ wo fɛn hɔ. Ɛna nipa na ɛfɛn hɔ no nso wɔkɔ. So wahu. Enti yɛ fɛn kɔ. Wo fɛn hɔ no, wokɔ. Wo fɛn hɔ no wokɔ. Edi sɛ na yɛyɛ no fɛn kɔ. Nipa wɔ hɔ nyina obi a ɔfɛn hɔ obi a na wɔkɔ. Eti nananom sɛ kuro yɛnkɔ fɛnkɔ da. Saa kuro no yɛfrɛ no fɛnkɔ no yɛnkɔ hɔ da. Nanso mpanimfoɔ kyerɛ sɛ wote kuro mu adwom a yɛde akotoɔ na ɛsa. Eti nipa a ɔmo fɛn hɔ sei no a ɔmo kɔ no sɛ yɛbɔ adwuma ma ɔmo a ɛsa a ɔmo bɛsa no bɛyɛ den wobɛkoto sei ya na wode sa. Eti bɛ na ɛkyerɛ sɛ yɛnkɔ fɛnkɔ da no. Na wote hɔ adwom a yɛde akotoɔ na ɛsa no sei na ɛteɛ. Kuro no ɛde fɛnkɔ. Ɛkyerɛ sɛ obi akɔ kurom hɔ a onipa bi a ɔwɔ kurom obi a ɔfɛ hɔ ɛna wɔkɔ so wahu sei na onipa wɔ kurom obi a ɔyɛ. Eti ɛkyerɛ sɛ wo fɛn hɔ ɛna wokɔ. Na saa kuro no sɛ wote adwuma wɔ hɔ na imagine so wahu sɛ wote sɛ yɛbɔ adwuma wɔ kurom a imagine sɛ onipa bi a ɔwɔ kurom obi a no ɔbɛkoto ɛna wasɛ fi so already no nipa na ɔfɛn hɔ. Wobɛkae sɛ yɛnua bi ɛba agorɔ suaduru. Na wahyɛ ne kurom akyɛ abra traffic light ba hɔ ɛyɛ kanea kyerɛkyerɛ kwan no. Na obedu kurom hɔ na kyerɛ sɛ enima ohu no tetena na obakuro na bi ni hɔ. Wɔsesuo duro wɔ abie ofa ha apa ofa ha pen enkanea na otwa yerɛyerɛ ɛna fidie kotokoto fɛnfɛn afidie kotokoto fɛnfɛn mo kae saa asɛm no. Eti ɔgasa fidie kotokoto fɛnfɛn a moto ɛne car abutubutu a ɛkɔ no ɛna ɔkasa kotokoto fɛnfɛn. Eti obi a ɔfɛn hɔ sei na wɔyɛ. Eti sɛ wote sɛ yɛbɔ dwom wɔ kurom hɔ a wogyidi sɛ ɛkwan bɛn na ɔmbɛfa so ɔmbɛsa. Enti mpanimfoɔ bɛ na nananom de to wɔn a sɛ yɛnsua mu adeɛ no. Wɔsi yɛnkɔ fɛnkɔ da. Nanso yɛnim sɛ wote hɔ dwom a yɛde akotoɔ na ɛsa. Sɛdeɛ tie bia no adwuma wɔ hɔ bia no obi etie bi anaa obi sɛ bia ɔbɛkoto na wasa. Ɔsahene nie ɛpia o.